Vapumpum diano abeto dwasa nkura no baako afrim ya womguso ehwe enkaye no miato akase no so na yenkɔ nsam foforo emu na eye nsamso kese a eda Abuakwa-Besease kwan no so ewa atwema nwa biaja south mensimu wo asante mu no ene ya America say de mpedefo aba beye ede ama wo mo bra beto dwasa nsuo eyiri efa ye no afa enipa mienu ede won mo konse do ene kromafo huru wo mo mra hyebedwani ne pa ne MPP fo bi a wo mo eba ho nenso ade chi ye no na say contractor gina kwando so a wo ye bridge no said ye wo sank wo ye ne dada no Adom TV Kasee ko ho etwaso enam sikasem ti contract gina no ye adwuma no wo gya adwuma no eto ho enam so emamanfo na wo mpotem ho de no kurani wo mokɔ ha mu ye pa titiru e wo mra nsuo ato enam santi enipa mienu na fa so eto nanan e wonse do amanfo wo mpotem ho bia ene wo hunu sɛ wo maba be wie atwene na ede ato edwa sɛ esu ye mfa nipa kura fa nipa bro nan num so what I say ba nyefe sɛ kwan wo be ye kwan ɔman no ye nyina de ye nyina ehwehwe ne sɛ mpuntu be kɔso be mpuntu ne nkɔso a na de pa na ehwe because kwan na ye kan kwan nyina no ye de credit be ma aban no ye nso etim timafo etim no nso ye ne beje e ma ye koto aba ye benya hoɔden sonko e de ato aba no na ebe na se de bia nipa nso be yira fa nipa de bia nso be yira fa nipa na nkrasa be na nipa benya e de akoto aba sisi sana Ghana eko se oman no eye bibi na nipa nwu a eni ma ho de bia pese BBC before ya ba be ensuo to aye bre papa ye ntimi nkwa afuom adrobafo ntimi nkwa wo mo Besease ahodwo wo de say kurowi amo abenfo obi ani ho timi twa basa paase be fa kai koro ntine obi beto nsuom nyame adaworo ma matima ye kwaya ma ne de ye kan se Yakopon hyira mo eso obi bewu wa ha di moto nsuo na yi enumre wo ba sepaase na wo ba ye wo di moto ni nam nsuo ne be kan no etwe ne koye na wo wuye tinam su nti ne ye kwaya ma ye omonkasa mu esan edetu dwa sɛ edi sɛ aban no edi kota eguso be se ehu an sɛ de wa de sɛ de gota ne be to so ama ye na sɛ yakase nyame nhyira no na ye pa firi no ho atwemo bieja ye nya e kwa ba kokra ne omotumi eguso nso atwemo bieja ye vote di ma NPP pa e de na mpese omo ka kire ye be sere omo this is the time also mo hwesu die bibi ma ye bosi akọ odiniti na gya kire ma e no bi ewu e de agya kire ma de ma atwemo bieja ye so mo wani mra atwemo bieja no mo so mo ya kwan no emra se bedwani owo atwema nwa biaja south owura yima no agye anhwere e de ato edwa sɛ enye se bia aban eboapayo na bibisa ekwan ne ekwan e de ama contractor oye na so ekwan so you ekwan do bibia Premtobre ne ade no so hold on and yes sir you can do a good job so hold on now to me and again yenye anim the sikasema ha adwen kakra ntina kana wo CC brim or mobilize resources na odiaba side na unfortunate incident na see but see thankfully conductor na bakwan so asisi amamoni mudi adanse ye say kwan na enye passable yentimi mfa no nkwana sisi cars no nam so mokoba si aka say aban man sika na watumi ade mutumi yakuta na de timufo amafo nyina ehwe nim nana awuku denchembo amane eboni